Osreni ya yehunu no se wobro nipa bi wo pharmacy shop no. Idin ya yenya ya warrant officer class 1 Mensa Williams a wone Ghana Air Force 4 ena ye adwuma make kasa military police 4 aso ne pechi kase no etwaso. Okasafoni bi beto montin so ehu se opanyi bi abowura pharmacy attendant wo hono ena afi abayewa bi wode ne nsa keka wo no nsem nyina ne se wosoma obi so meto eduru mfama no na bra nipa yi ekoto eduru yi wie ya wode ebae no kire se wo mpa eduru ne bi mti nka wosan de eduru ne ba ababeji ne sika nanso wo kire ne se eduru ya to de yentumi nsa mfama bi mu nanso opanyi yi ayisu se wo yeso geni anti asem yi asia wode ne nsa ekeka enipa emienu yi we nam so amannesi ne mo kase openye ehunu sa kasafoni ni mu yehunu se wo warrant officer class 1 Mensa Williams wono wodi ne dwuma e Ghana Air Force eni military police akwakofa no enam kasafoni a ebeto monte no eso empremprensi ne mu kase de esne yedi kaka no military police for akwakofa W1 Mensa Williams emprempren de wono mo de no akwakoma cantonment aposifo se wono mo ento hwehwemu eso emfemfiri wono mo besisi semri enyade se Ghana Armed Forces fonso edi nkrate bia beto monten so edefasa ensemi hunenso ensem kakra ensa so ene se ewo asrafo wankasa won enmra ne won hyehyeye mu no asotwe ahodo ho a anhwe wono mo ebetimi ede ama wono mo ba mai ewo ekwa afa so akora ne ho ewo sakasafoni no emu